Animonyam kaudi wo Yesu di mu. Amen. Obi a ha next year afiba akobetie firi wo mfie so. Ama so wo 23 a wo be jump akọ 24. Woje me so amepe. Amen. Every blessed year any wo how ni amane oko it is overcome this year. I can't next year. Sana many animal suffer so. Any rank I will be Bruno. Sa rank when you're free. Track 1. Would you track 1? A whole home about track or track 1. Would jump free or track 2? A horse with a different spirit. Oko track 3. One hour horse with a different. 4. 1 hour horse with a different. 5. 1 hour horse with a different. Until I used to say, Mamu Nyan Paibo. I saw I make a trouble. Sir. One taking it serious, a bit to be a bit too ugly. Be now you're suffering, but a bit to be a bit too ugly. What you may so amen. Every day and night, our son was shut with them who cry boo. Sir, a boakoko or cry boo. The motive our dear Kwabunis will be Ranema. Motive our Kokoni dear Kwabunich will be Ranadia. Or double son on Fabiano. The toilet to me parley when you when your chance piano you be a good circle. And so I cook up a piano pa or did I want the other. But upon a jump or so or Kwabuya, the Tabias Nanikoshia Assassin, a young red. What am I swam about armor? If you say on the Manibram, a Kwabaya the other. To open 1 jump or so, what don't Sababan or about the but so. About your son and the upper. In the eagle hour, I am bukro, your quab. What you must swam upon Amen. Ninja answer, ya powerful frog. The Pamchow, Kualana, home, you if you're us as a Montanfia, while I be a Sigma emotional. Amen. Adiama kwa me pese obi awa ha o sono nsono no mesraw egela wa na wa ba no mfani akọ mese mfanya de abai. Number 2 ankoni nam kejetia ya afe na abekoto ya bab ya shehu abu ya pahuade de abai fofo cause ya man next year ma na ya next year konche e ba cha what ya say I was say ya ansana ya bedru ho aya de abai asampa na me ka tro the assembly ye next year ya wa ho mu a ebe so and e mi animal so free e ya me ya so mu nyina ma omo ha amen. Next year a year a radical left Zion monti asem ni na mo sofo Satan be anya ya tiamo asaba na me kan na
ho no bi amona dwe boso se church we na erade nam mo so esi ho no abaka bi diagu ama wona ewon apen kwa no erade nam mo so ayi won free churches are awuwo no monsa no so. And the evil spirit had defeated so many churches. As I'm to about ways and means to say about shut up. And then I was saying, a good day, what in Zimbabwe? Now I throw at it, no upper was not possible. No one catch on the Sashwatini Bububa. Nemeso Ama. And the all sorry, no one shouting from money Aswatiano down. Nemeso Ama. Montiani ye. Me kanya memo no kromere miatro. Sir, me biama no kasa Pentecost for waha. Anako Pentecost umpeja ya monsa. Ibenya cho mata bifo na wo mpaji ensa ibenya cho enso minwura obi aso dem nkote mu awurade yes selection wojema so amepa amen ma men kansem bi na obate the Americans. Christianity started with the Holy Spirit baptism. Christianity starting from Acts chapter 2. Yes, we saw it. And Christianity shall see. As your father Namon Concrete Quenches. And a year, dear Jumani Quay. What you must show up, amen. Wakajen sakrasa wachira Kristo kwan pefe wachiri ba kiri sinkwadia so woyi Nyankopon do kire wachira kwan a afa so a Awurade Nyankopon nam ne doba Yesu so abewuye de ne moja ate yen asefo no ba kokura ni ho a ne takrama so na onni Yesu Kristo wuo ne ne sori ne kora na the samba and what dance here. Make us some kakrebi natural. In the Pentecostal, starting from the apostles, because of the Christ or the Christ yes what dance here, Matthew 28. Monko koka sempa. The ojidi number the snow baje na nkwa monchira won se woni de ma hye nyina so. Menemo na wo ho ne nyina kosi wiase de eba ewie. Christianity a develop ma bedum pampanso a se Paul hanky atoyare fo through the Spirit of God na ne ho ato se Peter sunsum to bi da ho through the Spirit of God na se wu kura no ha de eba sorry. Edidim Pentecostal be taking over. Roman Emperor Nero Augustus Caesar turning against Christianity. He tried to break the Christianity down. Almost shall say chichi. What about the Christian who are dancing? He said James was of James the whole Bible no. New Testament first pastor James Obom paya wabun kotodwe yekotwa ni tirifiri so amen ni nyina ne sabi abaye asuafo ne yambehye na sempa na wo kan wa ya de abaye aja anumpo ana Kenya won sha wande ma wade namuye anante ka sempa through the power of God. Make us be.
Siafo ne ka sempa no nampano bubuo so di Kristo ho adanse. Ya betire Peter to prison. Erade honhom nam na dom so na mbofo so koyi Petro free prison. Edini ko gina badwafo mu ma Petro ka se ye die ye ntimi. Na ya beka de ye hunu ne aye de ban. Christianity trend akoswo Roman for no and the Pharisee for the team up. Chechere wa mu kumkum wo. Ye de bi kura topre, ye de bi shafunu, ye de bi shensuo. The moment ya wa mu ku on na Christian so man so dore. Because what Paul said, the voice words from Christ's mouth. Was say asama do apo entimi ntwimfa onyankopon de abai. The church of Christ asama do apo ntimi. The moment ya asama do apo ebie ban na church no so dore. Through the Spirit of God. Now Roman Empire and Islam obianti ahayi yefra bibi holy war. Jesus Christ by we osore kosoro 570 years AD and Yahu Muhammad. Ni 30 years later and Muhammad started the ministry. In the 560 years, 570 years, which is 600 years AD, and Muhammad started the ministry. Because of Roman Emperor Nero, Christianity, almost sorry Christianity, AD 100, AD 70, AD 100. Mekasem kakria bi. Nti Kristosom no bedum pampanso ana yehu. Emu ano mediri the temple of Solomon. Na Yesu asha ho nkom Matthew 24 verse 1. Sa edan kabos ebedwireku. The nature sabem. Roman for bediri the temple of Solomon. And the Christosom to free Jerusalem, Akoshe, Syria, and Antioch. Syria and what? Because so be I Syria and what? Antioch. Fine. Indeed, Roma phone, Gramophone Benya, Rapt. Our Jerusalem. He called that war holy war. Because now Muhammad Pasha capture Jerusalem. And a Roman foreign also governor at Israel. Now Muhammad no I am against our Pasha acted to say Alexander the Great. And a Roman foreign so I want Tiasia. And to woman on the coin, afraid that war holy war. The Moja Guyan, Moja Musaria Sibiuda. What we say? When we are Italians, now we also free Saudi. I don't know imagine person no. Or see a affiliation. That affiliation, a Russo, any Tasbi. And this will be what Islam. Now giant Kremosum no call Roma and Papa Mono. Obu Roma no giant Krema, ne Bibia and Yashi. The custom kitwe no my coffee free. Afei Roma for the course what tree asomafo punkomu wa rofro ye de bi bo ponkoto twe no ma ne nam tete aka bones John Mike ye de bi sani bia so the pia wo no kum Paul so ye de trisha nkoro betam twafiri so Nalo madali ya denisi ya konya so de chese na pampam si ya konya no mu ipase obi ayaso eko wiase nyina Roma for no the first stadium the world first stadium
for the sea stadium. No more stadium, and then your ball no more. No more young jata. No more Christopher, the boy used to Christo Dino. Now I don't want to go back and so. One more track, who you know, so here. Indeed, I'm proud. Now announce run for your life. Yatoto gates ni nyina me abie jatan. Nti jatan chew. Now I real now kikamu a. Na omo so boy ensem. So omo mfre omo nyame no omo nyame ne ma dia ba. Achiu. Nti Roman 4:13. Se omo ba ya se Kristosom e be collapse kura. Presidential Rabbi said, you can't hide the truth. The moment you are, oh, charity, Koran, free for baby. Because so much. You can come over ma Petro, your born assembly of the nutrition form. The John Roman for Intisa enough. So Roman force Petro your first pope. No more Udini. Now you are sorry. Omonya diabay. Omon kanokora. Catholic. A guni in Roman force. Amen. Paul by Libya. Paul by Egypt. Obesia dia wo Libya. Paul. 190 from 1,200 miles. No, I can't young person. What kind of one Roman for the call? They are catching one man GT and your kunkumo. Into what Bible Yatiha Young Contography Mukakra. Last map. That Bible let you know. Was in Sasia or smart for Paul to a coin and was so. And Kuragu Paul, a sorry. Our at my Jesus Christ. Last map, our Bible let you. Asia continent, Asia. The whole Asia, North Korea, South Korea, what do you say? India, Pakistan, China, so the whole Asia, put it in, sorry, no Islamic country, but the Romans destroy all the churches. Now, if you go to Asia, are you Buddhist and Islam? Paul called Libya, but they are solid develop. Now Libya, ya bosonsom. We cannot crash them. Now, a top Libya, our Casasea, original Sadantina, boy, sorry, be. Obia, the Obeti Atram send Nipa when the tea Roman, sorry, not 10 million. Onya sorry Pope. Onya sofo Pope ye king. Onya sofo. We are Antichrist. Amen. Oka Macedonia, Philippi. Jemeso amen. Thessalonica, Poko, Asia, Tatra, Philadelphia, Antiochia. Oko Asia, continent Bebremu. Denya Saudi Arabia. Saudi. I want Sinai, the mountain of Sinai. Paul Dinyamia Samia Diaba.
Roma fo guni nyina kyekyere wɔn ne ekuo nti Islam asate ya no baabi a Paul kokɔɔyɛ no wɔn nso kɔɔyɛ akɔ kapcha na mɛka asɛm ba wɔn mo wiɛ no wɔn wuni sɛ the moment a yɛkum akristofo no wɔn adwene wɔn sɛ ɛyɛ ahenni bi a ɛɛba abɛtu Roman Empire ayɛ deɛ bɛn nti a wɔsi collapse saa ahenni no yɛ ma ne nsɔre. That is Roman for motive. Now Israel for Soka. Say Messiah never dear through Roman for some. And you know what you almost said, Messiah no a physical war. What you must show amen. The battle what you say. No what you know. What do you almost say Messiah no the physical war. That is why Judas cannot go add in who. Because the whole Israel over the fighters, the 12 disciples is Benjamin. Omusubaya pataku. Okumu no manijie wo. Mojemu no mudidie. Odi asia. The Judas Iscariot were Benjamin. Oko purposely sasa basa ono ni misa no de boy ania na wako no anya position. Ana kono so Yesu bako ya no anya physical fight, a spiritual. What you say? No man do you almost say obako. No one to woman through Roman for and some no adidie ni ahini no ama Israel. But not Christ and so obako against Lucifer. No one to anyuma manyankopon no one to you from kwasumu. What was that city? And the motive of Jesus Christ and the motive of Israel may differ. You may say amen. And over here, and answer for the call, Herod Hono, Sansa Pilato was a him Yahuda for him was what in it. That is why I was saying, young Kum Quadano. Because what he did was sorry. Abaje Israel for free. Abaje Empire na free Roma for some dia. And that's how in Yemen I was here. That is why I Kum Quadano. And so still, not that you want to do them. Yes, sorry, what is a Harold? Should have John the Baptist school? Me as I say, Uncle Kansas, one sorry through on Winyano Bekuno, as a Monka Kansas Sacramana said. Messiah, I remember you on another chair. I did you enemy. Amen. My son can you Christ, Yana Juman Yana Okon. The share for us are down, no credit at you. No one tell you I'm a bias. Ura Ebrahim and Abadia Hidiana Israel now, Acts chapter 1. A whole year to catch them myself. Young guy, Acts chapter 1. Verse 6. Now I say no bizarre say Ebrade Ebrahim na Oba Saradi Ahidia Nama Israel na no katra one say anyamo asem se mo behuru ebra ana ena ejana shato ho ono ani tumi mu no mo question senka onye Ahidia ni free Roma for nsem but nya no nsu ndi no aya de abai o Jesu do aya de abai. The Kasam Kakre. Now, a dear, the person may travel and over tears yet. What you may swam a pair, amen. Far. Indeed, Roma for a trial secretion, someone will be good. Well, you have a John Cotto, the Padmont Island, Revelation chapter 1. The controlled island Patmos. Omukunkum ni pa kodum pampanswa. Ohene foforo sori.
naro osoro ebe gyina ya now so say Roman for no woman edi Kristo Yesu ho adanse na anya affiliation to woman ya kabum baato. There is no need to kill those who are mentioning the name what? Jesus Christ. Emu no mudi ko yi John 3 Padmon Island. Na ya trick. Jemeso kasa amen. No more words and means to silence them. That is trick. O Jemeso amen. Kobam pan swasa mama nkyere mu kyere na Roma for wa bosom mako 13 14 15 Romeo and Romulus wa mo ko school class 5 book obi enkope bi nkan a history book ya tro a history Romeo and Romulus wa na building Italy omonom sakraman nufo kraman nufo ye twa ne maame no suo ne maame ne ko wuto nsuo bi ho ana owo ntafo no te kraman ana kotwe wo mo ko ba bi a woda na kraman no so awo te nkwala na nom kraman nufo na nyiri te nkwala no suban aba te sen kraman into the whole world open mafia sa omo Italy when so no one bind to sacrament. Romeo and what? Woman you need yano baku kumbako. Bra woman di hulu nipa. Say nipa na ebe. No your ba. The way kon who way kon who na kore di aba bo ba ku trimu ne ku. Nti Romeo ewi na Romulus Atlas. The Romulus being another chromosome. Rome. Ancient time they call Italy Rome. Jamaso amen. Because much now. No man. Oh yeah, the statue. I know mo kotoya dia bay. Sorry. I'm not in there. The Roman for friend Mary. Amen. Obia Busawa was a software because we are not Kamakan radio. So, Mr. Bishop and our father was a boy. No me proof in terms of a boy. Amen. The entire Omo a software night, a father's in a warren. Near from Crusaders, no more quack. Kunkuma Kristo for rough. Nti se wakọ na se papa ne kowua na ne yere aye basa to amo de sha won se obi a pese Crusaders no ka ho. There is no need to marriage. He called them fathers. Omo ya papa e ba ta what ya se nti Pope Benedict second one more no ka ho. Okumini pa mako 72 for Benedict. There was certain words be of her. I was a beer switcher. Now my one who the entire pillar of Zion Church. I had the abai. Make us samba. Tieni. Omo ba omo dem pasa omo do omo abosomo no. When the almost see die kese and almost statues. Peter na ye kunu na Kristo forging it no. Yeah, any statue near the Ashamboson Bako. James ye trinity. No man statue near the Ashamboson Bako. What is saying? Bartholomew. Never so many say inside. Say claim. The battle what has here. No man catch now say. Yes, you know. We are sorry and yes, you are
ne statue nie nti wotime kɔtɔ sɔre no na yɛ bosompani ɔwɔ kuro no the Roma showed them beyond the wall statue and shishim asampa na meka kyerɛ no na yɛnua no bɛdi kan no anya wɔn yɛ ade harefo nti wɔn nso dane wɔn adwene ma wɔn ntɛm afei koduru mpɛmpɛnsoɔ so sɛ ɔpɛ sɛ wɔn nso di Yesu no ho adanseɛ bia besua ne ho nimdeɛ ɛwɔ wurom wogye me so amepɛ amen nimdeɛ no nso no sɛ Honhom Kronkron na afa wa wokɔ nimdeɛ no 14 years nti 14 years ni nuru na wonyam sam ka no wanka na abewu a wayɛ deɛ no try regime Romulus and Romeo man higher than Christ because of your bosom ebusiafo Roma yama Christianity abayang wanai emuna radi peja no peja David Livingstone no oje me so amepa amen what has here John Wesley no atete wɔn ho firi Roma mu ipasɛ mɛka asɛm kyerɛ wɔn hu sɛ no method a Roma afɔ die nam yi ɛnyɛ correct method ɛnyɛ the method of what Christ nti etwa sɛ yɛhwehwɛ the real what method nti methodist no ayɛ method of what Jesus Christ Methodist the method of what Jesus Christ make us much omo tete wo mo hono nyame ani mu ni ya trate wo ya kunkumbi ya kunkumbi edibasinna oje me so amapa amen wa ma anye hu kunkura antum Oma se openim dia adi Yesu no wadanse abresku epam sha what ase emu na Awurade raise John Wesley no mo amade the real method ne ba John Wesley adi Yesu Kristo wuo ne sɔre ho asanka pefe by but the baptism of Jesus Christ essence okodi Roma for nsɛmti osua no amen me ba sha what ase omusua ya shia school ni nyina omba omadwem pose school ni de ombeko but Yesu ho adanse no omba de obiti emuna Presby Baptist aba opa wona kura the real history aya Baptist oje me so amepa amen nti meka sam ketua bi na akyerɛw na de me pese me bie wadwene mu kakra Awurade wa de wuri sɛ oto wondin Orthodox jemeso amen wa mo yɛ adwuma no de na nso nioma bi tosim wa mo wu akyi no ana Awurade pɛ sɛ wɔsade apostolic work asaba dia bai ebesi ho to ofa Makio the big seven from Britain jemeso amen big seven from where Britain when they said the king of Britain King James Nidino King what James the king of Britain what take Christo who asampano was submitting himself etu ni ho ade so ekotra Iraq ekosua Aramaic ekotra Israel ekosua Hebrew translating the words of Christ at the back King James English and the okwasano na wo ya no kwen no antimi amfo obi ansi akonya so cause no frɛ na onyam
amena ɔde Bible ne ba ya no obedu fie no ɛna omurisi wi because ɔde apɔnkye ɛne mpaeɛ honkonkron direction ɛna ɔde twerɛ ndi ama Britain wɔn ansi wɔhene pio queen no na take over forever and ever the entire queen ɛna lead Britain ɛno wɔgyina so a mepɛ kasa amen mepɛ sɛ obi a wɔ ha wɔn wo sɛ saakye na wɔwɔ mu sɛsɛ ɛnyɛ wɔwɔ pɛ ɛna ade baeɛ mepɛkyɛ wɔte ase ɛyɛ awuradeɛ ne soɔde hunu ɛne ne tiri mu pam ɛne ɔma a wɔbaeɛ for the purpose sɛdeɛ ɔbɛma ne tiri mu pa a wɔabɔ no bɛyɛ deɛ bɛn ɛbɛkyerɛ oje me so amapa amen me kasam kakra bi atro ne ebi a menim se program matimi asa preach biwa I don't know ya toto ya frɛ nipa ne bi ai binom so me ba be kasa kyerɛ oje me so amapa amen na ne nyina mu no wa awurade darate won soma won fi Britain awurade oye nyansafo sɛ ɔmo kyerɛ Europe a nka ne tiri mu pa a wɔbɔɛ no nka anya deɛ bɛn ɔsoma wɔn from Europe to Africa no nso wɔbɔɛ no wankɔ baabi a straight to Ghana ɛna Ghana nso ɔkɔ kuro yi wɔ yɛfrɛ ne sɛn Asaman Kɛse that time na hɔ yɛ cottage na ɛnyɛ kuro na yɛ cottage ekura ase paa ɛhɔ na saa big 7 no ɛkɔ awurade direct wɔn tu nti ɛwɔ sɛ nka Ghana nyinaa no yɛhunu sɛ awurade aniwa ɛwɔ ɔman yi all the political leaders and the kings ka wɔ sɛ yɛhunu sɛ awurade ani kɔhyia na sɛ ɛnyɛ kɔbɔ saa o ɔno ani man Israel wɔn direct wɔn tu Asaman Kɛse na hɔ yɛ cottage ekura ase paa ɛdan a wɔhɔ na nuru 17 ɛdan na wɔn kɔ hyia mu no ɛyɛ atakwaa mɛdan ɛdan no da so wɔ hɔ gyeme so amen makɔtara Asaman Kɛse more than bɛɛ 6 years asɔre bi na de me kɔ God's kingdom makɔtara hɔ kakra tìminimu ni America sɔfo mi sɔfo bi yɛfrɛ ne nkoroma n'asɔre wɔn na de me kɔ wokɔ adan no hɔ baabi a wɔn hyia yɛ a wɔn so a wɔn nsa ɛbɔ mpaeɛ ɛma wɔgya te firi soro bɛsi nkyɛnse no soɔ no tokuro no da so da hɔ wote aseɛ na ɛtɔ biribi n'asɛ nneɛma bi kɔ so na wɔka obi wɔ hɔ a wɔnte aseɛ ada da sɔfo awia ɛkasa ti asɔre bi no menkasa nti asɔre makoma mu anka w'ani mmra wo ho so na huru w'ahyase na hwɛ baabi a wada avɛte yɛ deɛ bɛn ɛkɔ I'm not against any church wogye me so a mepɛ amen mekyerɛ w'adeɛ nti yɛtu ɔmo tu ɔmo de big 7 ɛna ɔmo kasa kyerɛ ɔmo sɛ ba na ɔmo aba no ma obi a num aduru so ɔmo bi yare a ɔmo wɔ South Africa malaria dɔɔso ɔmo bi yare a yɛmmɔ mpa nyame no bɛse yare ɔno bi na Bible kan ɔse the lack of knowledge my people what perish ɛtɔ biribi a ne ama honam no nso akasa kyerɛ yɛ emu na makio malaria kyerɛ nka wɔwu ɛna ɔkɔ no maduro nti the whole kuro no ato bit for 7 ne di nkyiri bɛntoa wote di ne pɛ abɛtɔ the church of apostolic church ɛbɛtɔ so because the beginning of the big 7 is apostolic
the apostolic church. Omo boma dem pose the Peter no mo yo James mo yo Bartholomew mo yo no omo start the idea by as to hope back through the spirit of what God. It doesn't matter. Min preach bebre nya topica omo de amaya ebinom bakasa fa on bet me de o de ma me money si akakara bi. Amen. Amen. A cratch for no Oluma na teacher on the banner me. Is there the one more of a pa? Authentication of Waham. Amen. Not here, Manaman Casaman show. Almost started Yana or Conoma Drone to woman in a gigant. That's what talk Marano to was here uniform. Nekoka 6. I'm one another year a down woman. What you must swam. Amen. No money free for confront man. Axim. Omoko Axim. You must swam. Amen. Adina. Omoko. One almost was starting the church of what? Pentecost. It's all Pentecost. Omo come fantipa. Asofo. And then Solomon nyina fantikasa woman. Hono was starting. Amen. You started Pentecost. Apostolic benyiri na koso. Sabi awurade pe. Pentecost nso benyiri. No so cause no Pentecost no papa ne bre yi asechero me se obo na patam from akagu ana kofi anan maame a wo no no ototo nam. Amen. Ti osha pata na akagu no na maame nso kwa na kaba onko asore papa bi ani ho na kaba na uroma woko your friend sum sore na kaba ne ma history kakra oje we so apota. Amen. Ma mene de ne na musika ama make okoto nchense mbo na pattern ana make o blessing so woni ne fiefo be yenhira je me so. Amen. Amen. Na ma mene nso dia wo mawu te ne ba wo toso fo any Kofi Annan. The Makion bless Kofi Annan. If I tell what you say, we free Fantimam or call North. One two or more Cassan, one more son to the Cassan. The Brofon Waka, the Onowako school or North. No, so actually much na woman. This was in a while, white in Intino. Now, Omoba, no, do Amon Sabakana. You may so. Amen. Why so about woman, no more so. Johnny. Amen. To another year started by Ampe. Ampenidini Oshiwa Opali. You may so. Amen. Amen. Obo Ampe. Nti omo bo ampe ni saa na yere bo no no nso bo won say the city no omo kofo na twi o mbele nipa kokwa obo ampe to omo betwa siasa na afi wa start ya kasem no na translator no so translate mo and what the building ho na dia ni anu odi ya banti aya toto ne ho ba chere no afa na banti odi ato jem na onwie. Amen. Amen. Now, no, never catch that. And the animal, no more year, you may in our say. Nipa Bia, open, we are builder to God. Won't take it easy. What children? The old deep power. We try ya, Wabembe Bube Chai. One
akyire no ɛna ɛbɛyi enjoy ɛna Pentecost fo asɔfo ɔkɔw. Praise the Lord. Hallelujah. Kame kakrakapa. Wamre. What is here? The Pentecost ne Ghana Apostolic aba sorry emu ana nkofo bi su jigai ayi big sex ni wuya no na nkofo bi jigai wo mu su ba mu ana wo betwa mu ate wo ho aye be fra won CAC de bi so te ye ho free north be ba to ase ye benya Assemblies of God abrofo bi so be te Assemblies of God free mu north. The Assemblies of God starting from north and starting from Ashanti region. No, starting from north. And I'm going to say the Benya Krenti. So what they are sorry now? I am what they are. The Trebi Kakramai. You know what they are. And the Radin Resi Pentecost. Jemeso Amen. Amen. Resi CS. The Ghana Apostolic can be team. Me catch much more. Now, Satan is so clever. Now, near to the point to say, or Bonadrim possess, or collapse the mission of Jesus Christ. Now, none of what tries to die. Now, Radiama, according to say, a wishie, more like wishie, which may do, Ube Juana, and I'm baby. Because a baby I am a Korano, when is she? If you what you must swap, Amen. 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 Now, woman that come at you, the big five, they call them grace men, Atom Merima. Woman, you know, we have a car apostle and Papa Niba was suing. He cried. James Amen. Amen. Because who naturally some from a big book, every baby back. The bit me have a cover church. Satan were clever. Maybe I can't be minimum source of the thing. Satan starts here on who is Catholic, you're breaking up. Anna, matter is near the Adeno, after the method of Catholic. Kakra, Jemeso, Amen. Amen. In the God Spirit movie, you know, Uncle so, some who choose to say the dish of name. Into one could be a sorry, schoolmaster. Our Teradia, no matter if it was a sorry. A big crowd of no son, ye cat please. The yes, you are the Yunumi and son into a Makwama God Spirit. The order John Wesley Yoyan went to me and for one which in our daddy. We review our dear child. Now, my was Zion, Zion, shuffle. No, no, cousin, shuffle prince say. No, the ball of Papa and then the Kurana when you know our. What the bar of Toha? Where you suffer cool him. The last time I cast him so famous. The catcher said, you obey your piano. Say, Ahoma, a bonimu, we need baby call. Papa, we need baby call. More way. We are against some at the one they are, maybe a one wabo. Because me can't ask someone to not do no circus over Saba. Maminka Samantra, make us matter. Every builder, Mrs. Subio, Nipapia, what they are DSC on. Massa, a bottom, Nkwasiasem, a Rahosem, a Sue a crumb. And so you are the beginning. But what you say? Look at the Peter. What are you
Jesus said that there is nothing. That's why I make a memo. Maybe be any. What you must want, amen. Amen. Mama Cousin, I must have here. Members will be able free for the work we are doing. Never dear. Me bomba me person mo asofo no mu bi bewu agama me sate adwuma ni jamo tie wo se me endi jamo na mo mato adwuma no so no ahwe de beba akiri me ba ta wate de ametira na asa o je me so amepa amen Amen. na montie Satan create another way. That way is charismatic ministry. About to cover. Let's have a deal. Orthodox never cover what is saying. Roman Catholic, no. Say you're Orthodox. And then matter this. What you say? My mention Roman Catholic have a conquer. What is saying? Ancient time. Beginners, Roman Catholic, the conquer. And Orthodox, the conquer Roman Catholic. What is it? And the Radisha. Send the Roman Sikolo. And you lie, no one. I'm so no. And what the Paja Pentecost. Ghana Apostolic. Assemblies of God. What is it? Jemeso amen. Amen. Messias the Mimuna Swario. We are rebels. We call them rebels. Because what you want is Rasafu. Every church or choir, why don't Kobiano were rebel. The way of Satan. One called single alone. And call her Omaira. Name of Moon or the Moya the other. And this one no yera, Monsomoya the other. We are rebels. You may imagine what you are warning. See us, you saw them. We have their men call. Then preach you what done them. We are rebels. What you must amen. Once I have no going to call women, that is the beginning. The customer be clear one take that. TNE. I saw from you, remember the preach one topic natural. Amio. And then I'm saying, the car, so baby, now the other. Pentecostal, sorry. So, Obeka Roma said, I can utter the songs right the other. No man receive Pentecostal apostles' work in the view. Ampani ampanso obeya ama revival is over the world. Titru Ghana ha. Jemeso amen. Amen. Revival is here. Wana na ewu awo huhumu ni nyame. Me kai apostle na mo ye program bi wo Jubilee Park. Ne nsuo to na papa no bum kotodwe no pagya anansa no se urade usimi me crusade na nsuo to me nsuo no nto asaf na nto adum na nto alaba na ya ha ne yenye crusade nsuo no to ma rainbow twa round papa no preach point ma almost some fidia atraka mutu kana ansa na nsuo no to area. Not that time apostolic work na ya dia bai na unhuru oba ni tiri so da ho unhuru oba ni sebuku ho de obegina ha to no mo no unhuru se nipa kronkron nipa wapa ne ho achi ene gina ha wodi nyom ema nipa jemeso kasa amen. Amen. Sabrano ani enya asan we anwanwa do beni anwanwa do beni anwanwa do beni odo beni
Mini Yesu atna, mini nanante, mafa Yesu aye, madam fo pa anwa. Jesus Christ, messages, healing, what is saying, prophecies, Jamasoka say amen. Amen. And the no Pentecost new to one, no ma ordinary about with prophecy. About with prophecy. Now me to me believe you. Na Satan asa resi charismatic TJ Dixonom don't come no the chobi oyodo ponom what did you amateur us resi charismatic ana omo so bia mo sha you're free. Yeah, sorry, you're free. We are prostitute. Crowd betting me apa. Nkakra no asakra. Atade bi a show biano. Fabra. What you say? I know most be shame mukena say one kuskuya. You can be a minister of God. Until you graduate. But what you say? The call of God, Holy Spirit choose you know out. But what did I try to say? Fine. Indeed, almost as here with schools. I see with fellowships, schools, universities, secondary schools, polytechnics. And other schools almost to win them. But what you say? And he said, me a matter is suffer. Me mother me in a university. Or buy me super idea. As far as the crowd was on Kobio, no cost for no one should be a call. What was it here? And you're not sanity, dear. Can you matter it for such a near Monty and almost for a man? Anna charismatic for starting first service, English service. And this is a real university. I'm about to take you more. And the English service, no, so I'm dressing to Sabrofo. I'm on your to what is Sabrofo. But what I say? And the chair will be a real lawyer or upon law degree. What my trauma I'm a come and say, no call. Will be a doctor, no call. Will be a nurse, no call. But I'm the one who said this. In the churches, no one said no. And Kofuji and Sharma. And the side at the idea was that Wama Guru Mudi Yan Shaya the other. No one knew say I'm from all. Satan has smart dark wings. The big shifam and the Judy Pentecost for God. A Judy CS, a Judy Methodist, a Far Roma phobia, and Omoko. The Wesha, the Sweater, a catching phone in your head, and the sanity idea, or Sue Jagum. Jamaso, Amen. The Pentecost. And to me time almost share nasa when your son was no. But I want to say, Nana Person. The customer. Indeed, charismatic and a buyer. Oh, and also by but you Dominibino. Nothing. And Jamamuchi as a tell us for them. On quite saw them on 10 commission. So because a many radi as a free bonnet them sabi me make a American
kwafo so so obo jaman we akọbọ kro no wontebi nso kane no wokodi bone na abewura so dam a ya sore na nkonkuru na obi mu wa point jemeso kasa amen enti obi akwa sore a na hu ya de abai o hwene labra boye anyu obi na baka chance mo ntwempana amen ha wonkonkuru timi si obi so te sansama nkom na okọ obeba ba twon ade wa begina aka boni ya wodini na watwene nyira jemeso amen enti wana boni no kwa de ba na God spirit yet truma emuna sata hunisa watime the charismatic no awi ni dom sana tia dia awoso fa atro honhom no di wura nipa ne bi anum na waye won se adifo na no so wura wo mu jama so kasa amen no mo fra man north south east and west etimi bobashia na ese chinhia mfra man adifo ne dia no mo so di besi hotesai jama so amen na no so be kiribi o di ase na mama nka samtro 1991 meda Madina na mada ana urade be gina me nche sa me do ba ya kasamafo ama manaman na manam so ba gi afoforo nkwa me kasam na akira mo manam so ba gi afoforo nkwa na masade aposore ka dwuma na sa si hobio na so timi gina aya adwuma ne kodura wi aya mehira wo mehira wanti difo esu ni amane hunu mafu asedam na abanante wo be gina hemfo ba so anim wonti asam ne yo wobɛgyina hemfo baaso anim na abɛkɔ jail imprension accident mu na abananteɛ boro ne mmaa mu na abananteɛ te asɛm ne ye na mede wobɛte asafo kɛseɛ na nipadɔm atena wo no ase na wɔn a wɔayeraeɛ no menam w'anom asɛm so asa agye wɔn nkwa amen meka sɛm akyerɛ suffer na me no men kantre wo moda ne tobire bia oso me nipa ne hunu nipa kora wo yedan men kada te tobire bia metimo se nioma bi hawo o mo tipe e ba ta what ase but nipa ya ye ne nam yi dan ye yi jemeso amen what ase abusia mama ntira wade bi o me kasem bi acho me da ho me hunu nsase nsanu ebe wura manum to me yam na yeja na da me kasem acho ya pa me tiri mu mienu ne ya de bible no wura ne ya kato monsan yetu metakrama efirimanum won konkoro na yeye waya dansini sameboa obetua me soka ochoje metakrama de to na takrama na pro enye no de takrama foforo to ana okatira me se nyadi amahia ana makatira o man na de obashamen ana maka yes le kasamatra ya toda be na nuanu mu nwiwi ametimi hwe o din na maka cho so munya abotra e wo ba bia e kopem se maburasuo na duru ba bi wan hwa ubeja ho na de wan mere abefa what you say ana me kase urade ani monyam se enima koma mu da se mesisi nipa da ne nima koma mu nso da sa de urade de ameka se ye media enima koma mu da se me mo ye sansani da ka urade be twa me de afiri nkwa mu me kase ma tra
adwuma na ayaya no aya wings, 4 wings plus different wings mako 4. And you and I awurade nam yɛn so fight one. Roman Catholic, Orthodox, false prophet, and charismatic. Namenka samancha. Why is that? You was sending me over. Awurade timi fa me so kana so for ne gene ho wanya dia. Diasi. Namenka no krancho. Desire na waba. Every day me wife ni me mpa mo a me bo no se Awurade. Wo ni mabre o. Awurade de me ko duadua ba bi bebre ma me ko sua ade. Makwazi ye pen ko sua ade. Jehovah Witness me ko sua ade. Makoye ho dance ya kan say Christ Redeemer Church me ko sua ade. Munti ade ni Mako Church of God mako sua ade. Bona guess kura me ko ho kakra. Other churches bi wo ho me kom ko sua ade. Jemeso amen. Me kas macho. Church here wo hai. Ebi ana wo boase, ebi ana wo kumase, ebi ana wo other branch. Brother, me come what? Zion. Anyame dia wo. Eye Awurade dia. Na ntwa da bia ba ya me dia. Na me kan adi semi nuano mu nkuna se. Obi anya ne adan ne akukuduro. Na dwuma na aye yenye. Na me kan me se honam fam nuoma kora bo. Enkwaje de emmo da. Because anuanom na di kan de won ready koma asampa no agi asampa no si ho na ya den kranta kuro wa topra. What is here? Ana kodu pampanso a wo ma be so mu na collapse. Until now we are beginning the Christianity again. 365 days the preaching in aye ubedi. Is it fair? And trust them. Go and preach the gospel to my kind. Catch the boy and so hanyari abai. On Saturday I'm not doing. And also say boy ubedi. After that sabrana kwa America. Do I can't amen nyame shirano. Yo. And then I'll do Paul. I can't ask him. A bit of a bar or in Tia Pa. Uhuni na chiri. Na nam someone I show you into a swat that a fat through fire. When you say, make us much on Latter Day Saint. As you of J. White and Mr. White. Anna Jehovah Witness. No man in I am for CT Huza, no man in I am for Omoto said D, Omokopa, Omin University. Omukra the same doctrine. Bantokwana ba woman tell me woman. Some man on a catch. The IC or honor, who is a Christianity but in Yanokore. Omukura music law. Wamunyi Yesu Kristo ntumu mo. Samo semra. Kwazi ya kwa suwami katoswa. Ezi ya sofu bana ya prophet. Wajima suwa mepa amen. Amen. Mekasi machina me. Obusia. Where Jehovah Witness city user no convention in first class 1872 and was starting the first program we are about ukowani what am I so amen and now the aim of my pastors workers
the aim of me is the aim of Christ. I was said, you go back to the apostles. James Walker said, Amen. I was saying, apostles work in the Abai. As of whoever come, me a nipa me yiska wasafum, adi abasafo ho bra me nwena ho. Anya me ya kapre, na nka me kapre, because sika na nya me dia. Na maboa no se me de mama busua. Me maka me se me busua ni chefa o madwuma na me yenu. Wo pese onya chefa, wo nso yere wo ho na awurade mfra wo. Nye se wo fa na wo papa ye sofo nti, say by force wo be di sofo. Ofrade ni ho a wonya sofo. We are dealing with God, the calling of God, choosing of God. Say nyame ngosra, jemesoka sa amen. Amen. Ebe you. And mas mara. Na juma ye nyina na me buru nua wo. Me sise me ni ho na de obeba be take over no change asore no a. Nwom ye wo twresim nyina mmara wo ne nasefo so. Buru nua wo. Menya te se makeo ne John Wesley mo mu ja adwuma ne ho no. Aduane de adibi. Ama komo no. Dresse jemeso amen. Amen. Eduru bra wo so otena ka pamu atena. Boni bi ani na emum be very careful. Jemeso kasa amen. Amen. Now one time the gospel of Jesus Christ, the obedient. Amen. Oh, in the church when our honor, our sense of being who would time to our hot purposely. So be who Christo knew who did the Abbey. Assembly and that Church of Pentecost. Duke boy Ayomaya. Me mama kan quotation na matremade me kasa bi last one am say odunua man kata so eno na me pe Corinthians 11 verse me kan fi 13 muara mumu atan 11:13 muara mumu atan mumu anya fasa oba bo mpa na on kata ni triso anya fe on say was yakano muara mumu atan mumu anya fese obare bo mpa na on kata ni triso operation no ara kire mo se obare ma gina ni tri mi kusuo ense no animonyam muntie ni o ya wanimonyam sha ashaw enshana animonyam free say odi nwino amano say ahira badui 15 no oba de ojira ni tiri mi kusua ahya no animonyam wo say no say aka no wo say ahya no de abai na animonyam ye nyame ade wo so bompa ya kata utiri so obofo nti wo say de sitia obofo nti kata utiri so ana wabaka asere se tiri mi ni de ba ma gira ni kusua nhya na animonyam beto oba de ojira ni kusua ehya na wodi kaka so obresu bi tire se so oba bompa ya no anwa misisu bio muara mumu atan mumu 13 anya fese oba re bompa ya na ankata ni tiriso anya fe oje be so amepa amen ni tiri no wase ade abai anya fe obrasura
kyerɛ mo sɛ ɔbarima gyina ne tiri kusuo ɛnsa no animonyam na ɔbaa deɛ ɔgyina ne tiri nwi kusuo ɛsɛ no animonyam ɛfiri sɛ ɔde nwi no ama ne sɛ nkatasoɔ wei na ɔmo gyina so no tiri nwi no ɛyɛ animonyam ma wo kunu ɛnyɛ animonyam ma Nyankopɔn gyeme so amen wo tiri nwi kusuo wo kunu na ɛkamfo wɔ but sɛ wokɔ Awurade anim di a ɛnyɛ fɛ sɛ wobɔ mpaeɛ na wotiri so yɛ deɛ ɛda ɛnyɛ fɛ meka bie wɔ saa toa so sisi na sɛ obi pɛ sɛ ɔgye yɛn ho akyinyi a yɛdeɛ yɛmu yɛ bras yɛmu saa bra no na Onyankopɔn asafo hodoɔ no nso nnɔ saa wogyeme so a mepɛ amen mepɛ sɛ ɛnɛ wogyeme hyɛ ataadeɛ biara wura Pentecost asɔɔda mini trasa ɔbaa na n'ahwenneɛ nyina gu hɔ skinny wohwɛ ne brasia wɔyɛ wɔɛde na ade ne sine nofo so n'akyi ne na wɔɛ mu nyinaa wɔmtumi yɛ Miss Pentecost ɔbaa ne to so wɔ Pentecost Paris na presiding elder gyina hɔ ne ɔkura pɛn ne wɔmaake toɔ ɛnyɛ wɔ mo a listen and listen good ɛnyɛ wɔ mo a ɛyɛ mframa bi na aba wura mu gyeme so amen because what did I say? Assemblies of God the same. If you go to stadium, Kumasi Stadium, go and check it. What Pastor Kaya saw them airport runabout. What is it? What's the other say? What to know? This year, we will punch me. And don't pound us. I just want to see how to see a couple. Oh, yes, sir. I have fashion. Now, my somebody I know I am coming. Now, Bible no so catch us on the power who are coming. And I can one in 3 other. Abu Jaffa, me kana kurachi amo. But haya asafuwe wo hono. Ni nyina say we win soul to what? Christ. Yes, go back. Acts. Ndina asafuni din Zion, pillar of what? This pillar is Christ. That pillar is what? Christ. Onuna Zion is simisho. Oje meso amepa amen. Enti ye nyina na sa. And the aim of the Spirit of God and the Son. Yabasam nipa asanhunu asasiano tetia tempono. Sadia Peter no mo ananti mu. Sadia sika Kristo hu asam ni wo ne soria ne koro ne samba jemasoka sa amen. That is the aim of this church. Dabi empire me boni se wrade nipa bi a woye ode apaso oje ne nkwa a wakodi di nsafo bi mu no yine bra me empire me boni no enti nya wadwen se wa ope na ade sore se wo bazaro wo ma wa burochiri no obi wo ha ono ate wada koro na kan dwe no miamia no akotom bru bo so asakra je be so amen lady bi fram of me from Scotland was a suffer when you travel for nam se me nipa oje me so amen mama no papa no ha wa na won kwa sori ansa na wo bazar page awon so o nipa wa na won kwa sori kurada wa nko bida na bazar page awon so
The person confirm as an American. Nipa bɛsɛ enuru 40 fa nsa to hɔ mo nso a na mo kɔ asɔre awurade yi mu firi hɔ mo mpagya mo nsa. Now you are confirmed. Oje me so amepa amen. Anso me nwura obi asɔ den enko kante asɔre ma ne sɛ munya asɔre na mo nya dia bɛ. Oje me so amepa amen. Awurade ka kyerɛ me sɛ me de wo kɔ yese. Nti me always me prayer na sɛ die woji tom sɛ wɔyɛ wo de a wakɔdi baabi a ɔyera no Awurade fa na bra. Oje me so amepa amen. Asɛm pa na meka. Deɛ meka ne nyina na nɛ wo. Enti so aba ha adeɛ yɛ ka kyerɛ ɔne sɛ you don't need money, you don't need silver, you don't need gold, you don't need burden, you need the Spirit of God. Jemesoka say amen. Amen. Only Spirit of God, you need it. Amen. Number 2, Spirit of God ain't without the word of God. You need to follow the instruction of the word of God. The word of God in the commitment. Who is the word of God? The word of God is Christ. Who is the Holy Spirit? Holy Spirit is Christ. It is a Yamia Samu Abatromo. Oh, Homono Abatromo. What you must say, amen. Make your life holy because the Spirit of God is holy. What am I saying? Make your life what? Because the Spirit of God is holy. The Abusiafo, Mijin Yankopon Buru to for 1 year. Our Butai and Terra de Waba. Jemaso, amen. Mumu be by your soft for them. Mumu be by your deep for them. Ojemaso, amen. But until son, we obey the instruction of the Holy Spirit. Amen. Me say, yes, on wakada. A year so passwa. Obaba be nya Christo for. Amen. Which is wrong, amen. If I told you, I make a what you say. What you say, Spain, Germany, me at the other. Sir, omade me post secretary baby. Others are Pentecost and have different church no matter why. No matter why. Now say me nickel for your program. Pentecost for church, presiding elders your church name akoma ku 17. Omo ko hwese so for we na bamba. Maya ehudi amawo. Jemeso amen. And then me Christ. Nipa no a ote da mo ho. Ne hu hia mawurade. Wo jemeso amen. Amen. Mono dua ne pa. No nyini awo huhum mu. Don't dilute the word of God. And change Yankopon dia ban. Asam ne Paul say, yantesa wo ma frɛ Yankopon asam no. Untieni. When you say Kumasi akra me hu ahi. Mama nka sam binchira. Bantama Pentecost presiding elder. Aden kraba so obe fama na mani o ma be program. Area head ti on man born. So person lose the position there on my family. Je veux dire amen. Why? Oh, me nyako hurada mo ha.
Misramo abusuafo sawaba abadjon Zion abusua madesra bia me wiafi wo se te wo hunu kurati na wan niemu waberkura ya du hye yanum a enyi enano wa ema no nsane munnam miemfa funil enyi wo ntontwe what a benasa when one and you are Daniel Bet. When one and Tete Dana Yupa. But in your middle, Sramun Yira or be a waha. So that they are dumb. So be you. Now you are human Kuramua. The Spirit of God will boost you. Ube free how the corner. No, why you say, I am numb, I am demon. Amen. And you Bible. Study the word of God every day and night. Study the word. Bible knows we are there by share kind. Amen. Amen. Kind. Share be. The pastor what you say? Ufie, also you suffer ufie. Mantamu awati wonso di sofo jamaso kasa ama obi sia no obi sa okọ asore ba osimi ye Zion ni ye antam Christians e ba ta wati ase no di udi asisu di ase ye ne sabe apostolic work na ya dia ba asiwa for those to hope onim sa sisi sofo o friend my name is Sadu Bane Obiko o catch himself catch me power down for I'm say papa was my nibero I'm going to do the call run for was some me aba from 10 times the bomb fire answer me you know what you must swap amen what you say monsieur nipa bia wakana wiase ya urade yesu paso akena nkwane dia nevertheless if you say what trust dia ye ne dia bia no enye wanaba ori ade American sanya nwanwa radio so am call me preach 3 months me twice ka so for prince money o me di mani ma le call. He preached 3 months. 3 months and I preach yellow. Make Masia and a boss from forecast. Woman, you miss Cabu. Woman, you negotiating starting. Within that 1 year, and we are singing at it. Will be a baby at here. Amen. Woman, you see this, you call YouTube. Oh, I could be by Sophia Fessican Shan and I'm saying, Minfessican Shan or Sessa. Will be here, Yamias Massacre. Minfessican Shan on it. After all, men come a barber and ramen pie. Kai Yamia Madum, where you have Barbara. Now, quite young, I'll be free. You may show Amen. There are 7 years. Brajo, London, Otien, one of the card the lamp of God. One of the card now, my for a question more near the Coca. They said videos are good more than 5,000. They may say, Amen. What do you say? You can't be able to fear. I'm going to assure you. Because you are the woman here, you are sorry. What say? Woman, I can suffer. Mitia. Never found what the next shop. Maniti and was heart was. Woman, no. At yes, some panaya, the other. You must have said no more question. Sorry. Quite sorry. But dear, hear me. Day and what? And Yamin would hear me. But Jumana to say, a Buburo Noah, Asuman, or Suma Papa, or call on 5 Nama, but a Buburo Neko or Kotia Bandi, and dear Jumano, I am wins.
wɔn nkonkoro yɛ dove nti asɛm no pie ba na ɔno ade asɛm no yɛ deɛ nti wo a woka ho biara no wopɛw wompɛw asɛm no wobɛyɛ deɛ bɛyɛ wɔn wo deɛ nyame ayɛ no wɔn a kane ne yɛ mpam asɛm no wɔn nso na tie asɔre dɛm no yɛmɛ so amen akoa no wɔdidi atam mo sɛ da koro pɛ na koro twa na so sɛ wɔka sɛ mpa nso o mo sɛ na adwene di akyire saa na ɔdi akyire na wapa asɔre yɛmɛ so amen meka ma wate asɛm bi nti na wa ha wowɔ ha for the purpose wonyera woamma Zion kɛkɛ awurade wɔ deɛ ɔde wo bɛyɛ hwɛ yie anyae da gyeme so ka sɛ amen na pɛrɛ sɛ adom a awurade de adom sɔfoɔ akwasi awia ɔde adom asɔfoɔ no wo nso wɔma imparting spirit ɛmmɔ mmura wo nanso nam a wɔtakrama no wano aka salvation message gyeme so amen we are proud of you we are so proud of you sɛ menam a m'ani gye tae we are proud of wa wote ha gadi ba ha wogyina ndi wɔ sɛ na dwoda program na nipa nam sɛ wɔyɛ wɔma ama ɛmu kɔta ndie na ɔsɛ ai nam sɛ sɛ nyame hyira wano ɛne ɔtakrama ɛkyɛ wubotom wogyeme sɛ amepɛ amen asɛm baa na maka kyerɛ wo ne no nti mehwɛ baaboro no meyere ni meware no bɛsim na mumu sa ne sɛ da bɛɛ na matena ase bɛɛ 2 hours afa baaboro akɔ mu a sɛ mekan mumu sɛ asɔfoɔ yi sɛ da bɛɛ na me ne ɔmo nam yɛakɔ baabi sɔfo prince nie na metaa ne ne tu kwan mumu sa si akɔ na sɔfo afa baaboro no wɔhwɛm de whole day busa sɔfo mu ɔso no baaboro no kora mɛmɛfa a mekan a mehwɛm na metiti na makato mini taa obiara da na mɛma da no afei na made kyerɛni no nso ba ebi nso da na krama apam wɔ no mɛma so da ne adi screen abɛsɛre hɔ ne yɛkyerɛ ma de gyeme so ama nti mɛpirikyi awie wɔ ndam ansa na ade akye nti ade akye na mepirikyi a na ɛka gu ma so gyeme so amen nti na me sɛ yɛn adwuma na yɛyɛ no wɔ ha no ɛyɛ calling we deal with the Holy Spirit wogyeme so amepɛ amen ɛnyɛ bura mu nsuo ɛnyɛ wayerɛ ɛnyɛ kube nsuo ɛnyɛ nkateɛ ɛnyɛ kɛndra ɛna ɛnyɛ hu ɛyɛ deɛ bayi Jesus Christ bɛbɛkyɛ wɔte deɛ ɔmehyerɛ no ase wonim sɛ sɛsɛi sɛ obi hyia obi no aka kɔ asɔre bɛ ɔsɛ mekɔ Pillar of Zion ɔsɛ asɔre bɛn ɔsɛ sɔfo awia ɔsɛ ɛyɛ ne wanya baabi pa ha mɛka kyerɛ wɔ wɔma anya maayɛ no ɛdɔɔso kyɛ mmoa waba mese sɔfo kuro biaa yɛnsɔre ma wɔ hɔ ɛna sɔre biaa mu nso yɛnsɔre ma wɔ gyeme so ka sa ama asɔre biaa wɔ Kumasi a yɛnsɔre ma wɔ Ghana na nyɛ adwene sɛ yɛbɛfa wo ne yɛbɛtwa wo yɛadwene sɛ yɛne wo nyina ɛsua twerɛsɛm no na da a Yesu baba no yɛn nyinaa bɔ mu a yɛde yɛbɛ na yɛkɔdi da a ɛne awiewie ɛhɔ na maba so bɔ ɛbɛwie pɛyɛ na amanfoɔ asesa no ama yɛbɛbo aba so sɛdeɛ wɔsi ayɛ adwuma no yɛbɛbo aba so wokyɛn bishop hɔnam sɛ obiara ne hɔ a wɔbɛbɔ m aba so wɔ firi sɛ obiara ma ama adwuma mesrɛ mo a medi di Kwasi awia obiara ma ama adwuma momfa mo hyɛ mo hunu mfiri hɔ wogye me so a mepɛ amen menim ne yie sɛ awurade a wɔde waba wode yɛnhwɛ yɛse a yɛ dry fast akɔnkyene ɛyɛ asɔre bi a nka nnipa no nyinaa yɛde yɛbɛ obi adwane bɛhwɛ dɔm a ɛnna yɛ beginning
And then you begin. Let's shut domo. Jemeso kasa amen. Amen. When you see us in some community now 4,300. Hedomo. Hedomo. And community go on to see 2,300. Hedomo. Jemeso kasa amen. Didn't know by your conscience. We are conscious so when you're ready to me. We are conscious so the Kowanim will ready. We are conscious so to me be to move a cabo. Jamasoka say amen. Amen. A radin for son was running no more. Amen. Amen. Mr. Pimina Kowanim. Also, media can't see us when him. Which we can suffer from a person, yes, who bet me, if you crowd at the Mount Chame. Never who is our open, so I'm a coming to a long way to go. The Messiah, amen. Many imagine some Gina, no other Tommy. And the old ban, I'm a summer idea. The master, you know, there's a big town of James and Andrews, Bartolomeo, Mali Madalino, Etibe Kunjidia Copanoa, Minu Mianus, Gina with Jindian Kuremo, Yabaku, Berkura, Yan Tofamuta, Radia Suan Sham, no one Yabocase, Wamana Domro Somamo, a soft one in and Simu Casa, amen.